Wonye nipa hunu bia keke. Didi ka no. You are the light of this world. Said ya no e kan say owura Yesu Kristo na ayiye no. Say owura Yesu Kristo ayi odi a na che say wonye nipa bia keke. You have been appointed for a good juma bi nti wonye onipa bia keke. We must try our best to set a good example unto others as a Christian. Mama ye may remfi us. A woman when asma fo woman no. Transsamana kase. Kurobia ne yefre Antiochia. Ho ene di kan frɛ esuafo no sɛ a Christofo. O mabrabo. O mo de set a good example. Hallelujah. We eni nkoma ene anwumre me ne wo edi e wo tro ensemo. You can take your Bible and open up to 1 Timothy chapter 4 verse number 12. The book of Timothy, 1 Timothy chapter 4 verse number 12. Empempi no ya na yete hunu se wana waje Kristo edi Kristofo bebrebe ebe wi ase na abrabo na ye base bi na ye di bo Kristo dimpone na wugina ba bi kura kan urade asem udi Kristo din wa danse aso munyai ene boni ekoso nyina nyamo Kristofo na mudie ene hwan ensan krofo wie enyamo Kristofo na mo wie ya yama wana woni mawurade a enkesesa yede ya brabo Yesu bai ye ne ye etua na mobo masafo no mpo ebehwehwe ye wurade na kira kwae no ya brabo ne Yesu ba binti omo kan din we ho asembone. We must set a good example unto others as a Christian. The book of 1 Timothy chapter 4 verse number 12. Ose abrabo papa ehun emodemo. Abrabo papa hu modemo. Esemenu mienu a ya beje cry Jesus ya dini se ya shase anase ya bomode tumi bobra papa. Ose hu modemo na chesenya enye easy. We say asase ya tiso ye bone asase ne abetena so. Na wura ho samare say ewiase awie ye bremu ne yatimu kranti ama bone na doso aboroso. Kane ne kura no na bone ni wiase sei. Nanso ende eniema ye untimi modin eniema enkakane na eye fere a enipa ye ne sumase enipa ye na hintayem no enani nyina bahan mu. Eka me bi kire. Eto wura Yesu Kristo asam no say abrabo papa ehun modemo. Abrabo papa ehun modemo. Semino mienu etimi bobra papa ebra ya beye agidifo abeye Kristofo no ebeye suahunu ebeye nhwesode papa edi ama afofra owo akirichiri edi ama nchirima edi ama daachefo a yewu achi yakurachi omonso ebetimi ahweso abedi owura Yesu achi sede etie nei. Now 1 Timothy chapter 4 verse number 12 no ma yenkan na yenyina so na yemfa yentwetwe nkomo ene anaje o ha no a mepacho betima like no a share no a link eye link no e de ama foforo e de amae yentie ni a chonsam no ewo e de mae wo se ema obi emu wabrantie a wo ye no akuma na emom ye agidifo enhweso ewo kasem abrabom odom gidiem ana ahotiem. Verse 13 batakenkan efutuo ene nkyerɛkyerɛ ho kosi sɛ meba.
Hallelujah. Me says subim. Wase ema obi emu wabrantia wo ye no ekuma na emom ye gidi fiefo no nhweso wo kasem abrabom odom gidiem ene ahotim owie no wase afei bata kenkan ni afutuo ne nkyerɛkyerɛ ho ekosi se meba sa akenkan asɛm yi ase ne sei na diebe nti na osomafo Paul etroy na otro de ma hwan eye osomafo Paul ye na adwuma nyina yenim Barnaba twen ne ho no abranti a yefra ni Timothy na obeye Barnaba nsia na mu edema Paul na omo hya sese omo benante aye Kristo adwuma enti Timothy akodua eye Efeso asafomu anase Efeso krom eho no odi ne dwuma ena Paul ka kire Timothy direct say ma onya dia obi bebu na branti a oye no ekuma efise sa bra Paul ka sa kasa yi kire eye Timothy na Timothy ya branti akura oyo babunu onyini no babia ya ne mfie no wo no be se 30 simu ho a chese ohwe ni age no a onyini bia. Hallelujah. Na ohwe Timothy enipadom empelifo mo chen no ni tipemfo ni nananom nseso ni wofanom nseso na wanya owura Yesu Kristo na asemu adom na sa omanfo anase enwankuo yi awurade nwankuo we nyina ono no da no sekanifo na ode ono awurade hunimdie akyerɛkyerɛ wo mo no na enya senketwa na eyade a eye likely eye normal eyade a eye normal se abofra ketwa anase abranti a wasiso wonyini no babia na wanya that opportunity na obegina nipadomu aye nkyerɛkyerɛ hodo olidi domwanim se wotete wono okristo asemu ede wo makɔ awurade na ase no enya de ketwa na eyade a eye anase ebesi se enye den a obi benya na kasetia eyade eye etesa obi betietie nanim obi di nanim ba ye fom o jami anwene wasuko no mana wo na wo belidi e o jami anwene wa kura ketwa na wo keka nsem sei enye denya na tipemfo kura no ebeka so o jaye no wana ewie school o jaye no wana ne konkotobo o jaye no wana ne tete ekire ha ye di agro antu akire ye kobasa na Paul nimse enye denya Timothy esanse wo ye obabunu nti ne nyina so no obenye nipa bia omubebu nanimtia emfa ho enye Kristo adwuma nko an ebu nipa nanimtia enimtia buo no betima ahia bi ewo wadwumam ubetimi ahia bi wonamfofam ubetimi ahia bi ewo baabi a wudi akroko ubetimi ahia bi baabi a wote ubetimi ahia bi kamu baabi a wotimi kokohia nipa bi a ombebu animtia enwo na osomafo Paul enam tronsem so di asem we ma Timothy enwo ka kire ne se ma wonya ade a enipa bi betimi agina nanim ana aka na kire asem poto ade agu ne ho fi na se ne ho kofi a aka adwuma na oye no na enhye Kristo din enemonya enti Paul to Timothy fo ana o se Timothy wo ya abofra de nanso ema wo bi mu animtia ema wo bi mu akuma. Don't let anyone despise you. We a direct message here Paul edekoma Timothy obeka say na Paul edekoma Timothy dia senka ye de nke yemfa ho medofo me no mienu ye yewurade dia
ye gina Kristo aginem. Hallelujah. Ora Yesu Kristo yusu me no mienu awie bremu e de ye di dwuma soronko e wona dwumam. Eno nti asem wei e komae. Ena wo hwe generation wei a e kame say youth no kura titiru. Youth no titiru. Ena hwe youth bebreba. Ora Yesu Kristo e de ne nsa ato won so afre won. Enya me nwanwa if say yo e nwoma na kase ewieye bremu no obehwie ne honhon kronkron egu mrante ne mabawa so ne bia nyinya ni suade hunu ibinuma hyehye nkom ibinuma kan awurade asem mfinhia ibinuma yenye awurade adwuma hoden ne abrane so etie ne wo hwe media so wo hwe nsafo ahuduom ene mrante ne mabawa omo ye mabunu ya omo hu gyinagyira omo so no wonom dodo no a na afa awurade adwuma omo ye na hoden so wo mo eto dwom wona ekanyankopo asem wona prophesy ana se awurade yusu omo de wono mo di dwumadi aye nkom hye dwuma wona esiesie awurade fie wona eyisi ketwetwiri de de bu awurade adwuma nyankopon fie ho modem monti saafo ni nyina do mo abegurugura mu ebi ye mrante ne mabawa eso awurade ni ba eye awurade ni so na so ekamia ye se enei se nimti abuoi me kasai abu bebrabem akakase bi akire obi obada bay wona obekire adwuma obada bay ede na wunim o mi anwene enye no ane siso wo ye ho se de ubirbi wo mu. Hallelujah. Sansense wono sa masese mi kasai obi ye Kristo dia owura Yesu Kristo dia adwuma soronku bi ahya ne nsa ewo asafo mu ode ahya ne nsa ewo abusuam ode ahya ne nsa ewo awariem ode ahya ne nsa ewo adwuma sembi mu enima nkitinkiti bi ebuna bem awurade asem se menkancho set a good example unto others. Enipa bi bebu se wo ye kuma ewo Kristo adwuma me catch o say me mu hu akuma enipa bebu say wo de wo wonim de sha neso kon ma we de wo na bi emekire wadwen emu hu akuma. Hallelujah. Na se owura Yesu Kristo wo frɛw na wode nwosra so wapampam ana se awurade chusu na wo hye won so a you need to carry yourself as a great person. Na we de mede maye ntimi kura ntimi betima ya ade we Kristo ni ade na obu ho abomfia dia awurade dia dum wono fa enije ne akoma pa ne ahokeka bi ye ho adwuma ema wo bi ti o wo se ema wo bi emu wa brante a wo yen ekuma na kyerɛ Paul tufo o kasem we ni kyerɛ Timothy ene Timothy ati adwuma na yeso adwuma ye nya no asem anka ene Timothy ni hobiem edumi no mie no so enimti abuo ya ade a eye ya ebia na yemu animti ada si abuo animti apen a ka betia asema me kan ase obi underestimate you obu se wunye obi a o tieti o nu atwa fa so de cheo o preach no apie o tojum obi amponye so o de microphone mo obi na no akoye nsem bebre animti abuo gu ahodo bebre na de beye na owura Yesu Kristo asemo na mporo so ka kire se ma yanya ade a obi bebu ye nimtia no eno hu komo na mene wudi se onipa bi anase ss obi ba respect ye ne a ejina ensemfo person nan enum so Paul ka de kire Timothy eno na mene wudi hu enkomo me say set a good example unto others o Kristo ni yanhweso papa ma foforo
Si de dwumadie bi ahye won sa me ba chew janhwe so pa efa ma da chinchiri ma janhwe so pa efa ma wo ma bomodi ne janhwe so papa etu wachi na daachi wuni wona meni ho a ya kansi yachi asem papa wose 1 Timothy chapter 4 verse number 12. Emma will be a mua brantia we no ekuma na mom ye gidifo enhweso ewo okasem nti de dikaya Paul edi to Timothy fo we nyina na sa ye nkuranhyansem na Paul hye Timothy nkuran sa onyere ne ho adwuma na waye no anase wafa no wafa adwuma papa nti wonyere ne ho no wo hye ne nkuran am wose ema wo bi mu abranti a wo ye no akuma minuaba ema wo bi mu wababa a wo ye no akuma edie mu ababa ye ho asem no woka eye Kristo mu asem. Don't let anyone underestimate you. Abaya kama paaze na akogidi asore. Abaya kama paaze na de also wo de won twimpene. Abaya kama pa na wo se wo de won fa wiase bi. Abrante kama pa na so nu wi. Fanboy pa te se na de won krofo chache na so ntu bi. Ankrofo beke kansem sa. Nanso awurade Yesu Kristo asem se hweye ne gina ema wo bi emu abrante a wo ye no ekuma. Okansem bi wo se ewo okasem wo se na emom ye gidifo nhweso set example the way you talk wo se nya enhweso ewo wo kasem Okristo ni Awurade asem utufo na o ka kire yen se yenya nhweso ewo ye kasem janhweso papa ewo kasem janhweso papa Okristo ni ewo wo kasem kasa yeka tumi wom kasa yeka eye niam abiru he ye sori anopai a ade achi anopai wana so onkasa mino mienu nyina di adanse se ya kasa saa efiti anopa no saa na ede ababedru anwumere ya yehyiam obi akasa na saa kasa na yeka no emu gwa hodo bebere yehye nkuran de bu abam de tugidiem de se nipa nyina so edoso enum na osmafo Paul nam owura Yesu Kristo asem so tuefo se ena nadwo yehye yi medofo me pa chew Okristo ni ayehye mo wo se yenya nhweso papa awo ye kasa yekem Paul peso che se kasa bia yekem bia sese yenya good example ewo ho na enipa bia ombeti eno mo kasa no etimi kasa ampa ni pasmesi ne kasa eye obi Kristo ni nanum kasa nyanya obi Kristo ni o nanum kasa nyanya ebano yefan say leaders ebia fan say asofo side mame fam firi o asofo side obi kasa na wo kanu eye basa onfanim dia nto Tronsam say moma mo kasa ho mrenyam dai ntiri wom na no nam TikTok na sofo mua sofo bi wo sofo pani pa mua na o preachi o masemo e wa asorefie adofonom
na oka nasim dwa monimu akafra ayi na bema de kafru kafra na wabo bema etadua no na wabo ne din edinwie sofo ay domo gu ho gu aso dem a o preach e de kire won na bema ejapade na wabo ne dinwie oba ejapade na wabo ne dinwie se me kan me ya santini ti me fra asem ne ntoma minim se wonim de me pese be kire wabububu ni dinwie and wadi preaching wakoba na ni kon tintin ni fifre na me hwe ne saa me hwe TikTok no hwe video ne saa na say software you lack knowledge woninim de kasa honte wo be kasa han ene ye say ye din enye din anke wo ho na Bible Genesis chapter 4 okanya Genesis chapter 4 verse number 1 okan twi na okan say o se Adam ehunu na yere Hawa wo fra semne ntoma ene asabekafo bebre asofo bebre ntimi mfra asem ntoma ontimi mfra asem ntoma kasa dwen Tronsam si ye woni pe bi wo ma wonum nim de sanka enti Paul to Timothy fono eno si ja enhweso papa ewo kasem. Be careful the way you talk as a Christian. Wouldn't say nipa bebre hono mo a oboni digo nyanya hwewe efun wonanum dodo software fun wonanum mami we fun wonanum dodo we do mo ade o nanum kase tai wanyanya nanum efun obutu ama we se oma obi kasa no anase ekodu point bi se ye bossa bra we na yenum kasa nye na afoforo ebo yedi anase obi ebo yedi akaza bi na ode sa sususuo bi esusu ye ya enye good example about us na enhye afoforo nkran. Hallelujah. Abranti sukonuma wonya 15 years ekra wono so ahase ye wo TikTok ya wono so o create content o person yes a content creator and what dey oba ne be menhye mudiem di agro di ase wo kanon kwasasem so ase wo kanon basebi kwasia ejimi sa ase mi hu akwara no ena papa penimu bi ebeye video no se akoda sukonuma bi ahase peke lifestyle bi na empenifo anhwe no mansia no kwa eboa obi be comment say ade a woye no for so me ne wo ho en me kopo video no timu se akora no ba bia wa hyase no ba bia wo kono so enya no kwai kase hontie ni nyina ensem fata se okristo ni ubebie wano aka bi enti enei ye wa kristofo bebre ba me paache omu asase we so anase me paache wo life so na wo hweme na wo kasa wo ka berebia ase kristo ni no me paache ensem fata sesa wadwene ne jai ma wo kasa ho mrenyam. Me say set a good example unto others as a good Christian. Ye kasa ye ka na no na Paul to Timothy fo wase yenhweso papa ewo kasem ene wo binya baabi gina sesi anase wonya position bi office adwuma bi ekokwohye sesi ya ne kasa etai ebinom kohwe kwan ya ofaso kasa kire eye workers ya okohwe kwan ofaso kasa kire customers ya okohwe kwan okasa ere kire na sofo kwa wono mo ye asore ya okohwe kwan ofaso ekasa kire obi asore ba wo ye washa okohwe kwan ofaso ekasa kire obi a wo ye hoho anase asore ba bi ba asore na etise janai enso ye de sabra bo we nyina tete asore fie ye de bo Kristo din okohwe kasa obi ka kire ne yera
Okoshe kasa obi gina ni kuna ni mu ka kire ni kuna awreho efie wura kasa wo ka kire tenant vo asefem Kristo ni odofo abene wahia enye wemu na Awurade freye se ye kasa ho amenyam na se ye de kasafi kasa ho ntie kasa atemdidie ene niam bi emfata befremu a emma nipa mpumu ye. Yes, obi a wo mu no ho no nipa mu no. Yes, obi a wo mu no ho nipa mu no. Se obi bebu wa o kasa aka ho. Se onipa bi bebu obi ba respect wo obi be show great respect great honor e dia mawa nipa wonum kasa eka ho. Hallelujah. Enti Paul kasa kire Timothy no na o tu ne fo aka kire se won hwe ne kasa ye wo ya brantie wo ya bofra wo hunu ba bia wo gina empanifo anim no gina. Shia maturity esese wonim ye duro wo kasem bibere no munye du wo kasem bibere no munye du o mo kasa enti bekwana ni singu so twitwitwitwi enyansini papa penu mo wanya 16 years no one akora wo 15 years different we are so abensio wase abebe wudi koko nwu se yawo abensio wase na etwagoi koko be wudi na omudi difference mai ene bibuwo ene nipa bebre to o no kanwa mansam basa show maturity. Owura Yesu Kristo asam na Paul so ka kire Timothy said wo ka kire Timothy ni san wo ka kire ya wie birimu. So we must show maturity in the way we talk. It is a menu mienu timi sua kasapa ni ahwe ya no kasa yia ebeja enchirima ekwan papa sapapa to ho obi a presenter obi na no bia on TV so on radio so obi na no di atem rough. It doesn't show respect. When your opportunity akwatna would diatem media so no diatem. Mommy you sheye Kristo asem otuefo say yenya careful e bra ya bedi Yesu Kristo achi esese yenya ye ho asem papa ka na ekoba say ye bodi wei omu ade wei wonya papa wei omu hwehwe na no mukasa anye se de wei tena Kristo fie wa asore fia asore no begu ene nipa bebre no mukasa pam egu asore nipa bebre no mukasa egu asore Kristo asafo egu because of kasebenti. Hallelujah. It did not pour a. We must set a good example as a Christian unto others. Yabe jidi for be a Christian way. Pour nam a yan somewhat try the my Timothy so for say. Yenye jidi fear for sheswa and sheswa example. Set a good example in your words, in your talks. Enti asase ye kase e mono enipa bitimi tina baby kase nipa smesi de wo si kase nti ma peke no nipa smesi de wo si chirechire nsemu nti ma peke no nipa smesi de wo si e present ne ho ewo emuaye bim kase bim ensusue bim no ma pe na se masua enti o sa bo se afena obi kase wo nhwe nipa smesi na no wan hwe asem esi kasa wo kan hwede wo si e present e na asem hwede wo ni pass mesi esi ebua asem we. Hallelujah. We need the Awurade hwehwe wo we need the Owura Yesu Kristo hwehwe etime dofo me pa o chew se wo life we so yahia mu se wono mo kasa eto sini e wo ba bia me pa o chew fa Yesu Kristo mu afutu me de ma we esesa wadwene wate
na onipa no mukasa akura timi pam na brabo mu aboafo kura akwa chirichiri. Yes. Ujara, God should bless you. Beauty still, God should bless you. Stella. Kasa o etimi pam na aboafo kwa chichichi na num kasa enti. Na enso tron sama ka kire se onipa wanum kasa so Psalm 19. What is Proverbs chapter 18 verse number 21. Wase onipa wanum kasa no ede nkwa ene owuo eba. Nkwa no owuo ewonipa num kasa em. Hallelujah. Enti se sa niam ne nyina timi firi ye no mo bade a ene na esese ye hweye awo kasa bi a yekem mamenhwe asebi ewo Psalm 19, the book of Psalms 19 verse number 14. Tie wase mamanumu nsam nya wo fe na mama kuma mo enkomo enso wani awurade be botan ene mejefo. Yasemwa yana na David eka empire wo bochire awurade wase awurade yi efiri sabre koi mama manumu nsam enya wo fe na makuma mo nsam enso wani. Misre urade se enanadwi oma yenum nsam enya akono oma yenum nsam enya fe oma ye kasa bia efiri sabre yeka bia no eto akoma so a obetia enhye nkunan obetia emana akoma nton yam obetia emana nigye obetia entwene mfiri sumomra hemu yenum asam enenu miri misre urade se oma nenkoyi obi mu adwuma se efiri sabre ko so obetia no mkasa mpo a oh sana bumbo pusa dia kura ubenya nkanya hunhu bi no watimi dia tena awurade nase e dia hwe awurade enu nyam no dia hwe awurade enkwagye a wode mada sa. Bible you can say Bible studies na e bia sori ye hia ye say Bible studies adwenkyere ne nyina ye kyerɛkyerɛ adwenkyere no obi bu ofu na je say wakasa bi obi besra na sorry hoho hoho de woni kwase o peja wonsa woni kwase o sorry won kan ho nti ni kwase o ye saa na akoye nsem bebre wonum kasa nti hoho no wa akoma paso nka sorry no kro beko wo peso be ya sorry ba nanso ani bi a wode hwe no ene kasa bi efiri wo nche ko ne nche no ebuna bam waje hane wonsi asoro ho biem. Enti Kristo mama ne adehye kronkron awurade adofo ma yehye mu na de bia wa akoma pase e betie asem e bema ye nkra nkwagye de akire no de di kaini to set a good example unto others as a Christian. Said be ya foforo ba beji Yesu Kristo die no wo se okasa mu Paul na e ka ho asem. 1 Timothy chapter 4 verse number 12b was set a good example in you the way you talk. The way you talk. Hallelujah. The way we talk. We must be careful. We must be watchful. Hallelujah. Owie ya no afei wase afei yanhweso e wo kasem afei abrabom janhweso papa e wo abrabom. 1 Timothy chapter 4 verse number 12b. O Kristo ni Yesu Kristo asemu tufo na nadwi se oni papia wo ye Kristo ni bia wase afei de toso mienu janhweso papa e wo wabraba wo bom. Rofunu ye beka say conduct. Paul and the aseway e chiri Timothy. Na Paul epese wo chiri Timothy say ebra wabegyina sam pempenso no hawa osi etoto niema hawa osi etoto niema fa otuna na mofa abrabo no de wo osi bono no
ɛsɛ unya good legacy. ɛsɛ sɛ wotimi nya good legacy ɛwɔ na braba obom. Adentia if you say empempi no ya na leaders ni binom asofo binom omo de asoro no ahye omo nsa asoro sika no mu di ye wa asofo bibira asoro sika ye bafo de se ye de ye church project ya no di sika no. Papa Osofo, good evening. God bless you always. This is Michael from USA. Me pacho you made us good evening. Mr. Michael Radesha from USA. God bless you. See, ya wa Osofo bebra. Me pacho bebre. Asori sika omudi. Wa ya Osofo nti wo hunu se wode de control asori no. Nti asori na aye project bi anase bi a o ma ba for de o de ye project bi ama asori ne nkoso. Sofo se me sa atoso medi. Sofo timi di asori sika asorba kanse asori sika asorba wo bede no aka. Emperifo matwa no ahia nyina no wonfa manya hwe. Eba ne sa na sa brabo we koso a ema wunya din papa wo mu a ebo chidom ni nyina wo pie ni wo beka wasem papa. Na enya sa papa esese leader anase in leadership me pacho sa we obi twato. Asopani na afei ebewi ase yatin huhu yese wone na asorba bi twempena sofo tu kwaya no afa na asorba bi na yiri nkobi ne bewi aso mde da guest house na akoye sembebere yatibi o media no so ni TV so ni radio so entiene ama asofo ho bon ewo wiase ama asofo ho bon ewo system nim ama asofo ho bon ewo media no so adofo no ni Kristo manma minim se wonte sa nanso owura Yesu Kristo ebo ye kokko se ye me ni na ho efi se onam Paul so kan ho asem se yentutu yanfo de biara de oda so bodi sende efi se bonsam de wonye na ni ate odi agora obefa adekito bi so adada wasi yenya nhweso papa ewo abrabo nyina mu ya brabom jago legacy Jumedie bia ye de asi woni so anase ye de ahye wonsa bia no ye ho adwuma pepepepepepe asori fia enkodi asori sika totoniema dwene nsore ma ho hallelujah said ye wo pese wo esi wiye no sa na sese wo dwene ede ma wo mo a ebo chidom ensore ma obi wo kire no boa no totoniema ye hallelujah tio wase nya enhweso papa ewo abrabom obekọ na sofo wabro na semo na sofo bi wabro no dagatem sofo wabro na sofo abro asorba ne bede ye enemom ya hwe Ghana sofo binu ya wo dibere wo din hwe binu abrabo beti ese sofo ani we twempena beti ese sofo we bodua beti ese sofo ani we ku na Awurade asem so akato se ense Awurade akwa se okontokwa ense Awurade akwa se otwema nso ense Awurade akwa se yehunu osubambo ne bim na hankofu go sofo nsa ada ya sofo akotonkokin ya sofo se wo deal with marijuana ya chi asorba se wo abrabo bia enyim owura Yesu Kristo no masemene we no nyina ye nsem a Paul edi tu Timothy fo na Paul edi tu Timothy fo no na odi tu mi no bi no sofo efisa yenso ye Kristo mo nkoko a owura Yesu Kristo de ne moja atoyen na wasiesie yen na odi asi wo ede ma dodo no a ewo wiase no ekra nkwaje osemo ena machimu se ahena sofo kuo oman kronkron oman a wafamu ede wono mo aye wono ankasa ne japade. You have been called by Christ Jesus through his blood. Wafre si ebenya nkwa. Wafre yense afoforo so behunu han no. Enti ebra ya beji din na die no. Me pamochew ahobrasiem wase yenya good example ya braba ye pono.
Yɛmfa set example o Kristoni obi de adwuma ma wo wagye wodi wonim sɛ woyɛ Kristoni wonim sɛ obi kura woyɛ na sɔreba and the most dangerous thing ba ko a ɛyɛ hintayem wonim sɛ we yɛ ma sɔreba asɔreba ɛne yɛ madwuma kɔhwɛ ma me estimate no ayɛ no de bi agu so kyaw o de agu so obi a wanya asɔreba bɛyɛ estimate ma wa kakra bi asɔreba bɛyɛ estimate ma ya ɛma wa na aboro so efirɛn azue nyina ne ate asɔre fie asɔreba jiwe kɔtɔ ade we brɛme Kristo nti asɔreba e de Kristo nti o nanso no obu nanso no omiaw nanso no otwa wabɛ wo hu ne sɛ wanya kwasiampa ne bi wo hu ne sɛ wanya obi a wo bu nafa medɔfo sɛ yamfa wo braseɛ ane Kristo musuro anante na yɛde ewiase abrabo bi ne nyansa murusuo bi ebe bata ya akwa ho a yɛkra nkwagye bɛyɛ den ene yɛ fiada mani awurade ma di nkɔmɔ obi kura timeka amen me fama adwuma koma asɔreba me fama adwuma ma Kristo ni me fama adwuma ma manini me fama adwuma ma we adentia obekom no na yɛde no afa kwambɔne so edi mesire Kristo mama enka wo Kristo ni bia enka wonya adwuma bi na ɔyɛ enka wonua Kristo ni na nka de amana no ayɛ anabɛboa enso wonua Kristo ni ebinom enyom nyina na ɔma wo sɛsi fam na wabo no abra wosum na yɛkɔya na ase yɛba na ne awurade fra wo frɛ no wo frɛ yɛn sɛ yɛmebu brabɔne ana sɛ yɛmɛsesa na afoforo nso so emehunu Kristo no enkwa a wasiesie ɛde amaye si agye Yesu Kristo adi a momien sakra yie sɛ yɛhunu agyenkwa ne de a ɛne moma yɛhu ne yie ne yɛhunu botenti a wo frɛ yɛi ɛne senti a yɛwɔ ne nase. Set a good example. Kristo ni binti obi ani biem. Asema senti me fo obi ankwa akwantuo mu da. Asema senti me bi adwuma wo Ghana da. Ni asema si dia ya me. Kristo ni asema si dia sofo bi dia ya me. Dia osabakane bi dia ya me, dia odifo bi dia ya me. Dia odwudini bi dia ya me. We enye ade a esese wo bodimpo ewo yemu enti yahia mu se all life we so na kokuo mu no usuba bi nye abrabo bi nye ne ye bi nya menam owura Yesu Kristo enum asem so ekasa kira ho brasiem se nea Paul etu Timothy fo no fa no otie ne boa no me pa chaw fa futo we bi na awurade ne hyira nipa de wo nhyira won ho no enye dan a ebepie na de wonhyira ne no wo ye de ya won sanka insha ne de yensam entuni sentedua. Set a good example unto others. Ma foforo nyina baabi nka se ampa asema sidie yenya no asori man kenye yenya no yabrabo man kenye yenya no abusuo man kenye yenya no adwuma mu ha enka senka emwaye eye good legacy eye title kase na ehye wo soro ni owura Yesu Kristo ye gye na mu nyama na broso ifisi wo se wiemu na me bodin frɛ mo se mommra magye nhyira na abraboi a enye enipa ka no mensem edugu so a ede ne befiri mu aba awurade Yesu ma yente ase na omaye odo omaye ho kronkron na yentimfa emmo eye abrabo a eye papa eye 1 Peter chapter 2 verse number 12 eka sembi higher salvation hour ejumedie ana mepache oguso a otie no Ghana time 8 p.m. bia na your live so ena me bobo so ntenten serebe ya wo data mense no nkura bapa ho sima edunom eguso a yeti Awurade asem eye 1 Peter chapter 2 verse number 12 yanhwe asem a osomafo Paul Peter osomafo Peter eka ewo asem a eye abrabo papa mu Peter ngoma no obetima fa atro kronkron no wabie mu di machi 1 Peter chapter 2 verse number 12 hwa asem a Peter owura Yesu Kristo ho kronkron
enam ne so enso eka ose mommo bra papa ewa mama mu na de wodi mo ho ensekuro ewo mumu se ne bon yefo no wo hwe mo ne ye pa no a wa hye onyankopon ene monyam ensrada no. Hallelujah. Yapeti Yesu Kristo din edi yewo enipa bebre a omo ye antikristo omo ya senia no atamfo ye ne omo na ti adwumam ye ne bi ne wo fie ye ne bi ono ene wo mia bebrebe omo mpa Awurade asem omo mpa Awurade asem sentino de bia omo ka ye ho asem bone omo mpa Kristo asem nti de bia omo ka Kristo asem ho asem bone ye onye ekrese waye ena nsorefo wo omo nye ana asem se wonye ana ho ahwan ana se no mo keka nsem sa Awurade se yenkoso anan abrabo papa di ewo saafo nim yenyi suban papa di ewo saafo nim na dako Awurade wo na betwe saafo ni bi abewura asori fie ho Awurade wo betwe saafo ni bi amu ba behunu dwumadi a mudi no asori no ewo Kristo mu omu ankasa ebe hye Awurade no nyam se ampa se kasa ye kan ye nyina se de na metiti nyina nya nokre mami asmese na ne yeso wonye a mesumi kan bie a se nya nokre mi ankasa me se mame mi ankasa me de mani akohunu asori fie ho mi ankasa me de mani akohunu papa no na yesi wonye o nanso me di adwuma bi hye ne nsa no wadi mu nokre ni yesi wonye o nanso me ne ne kokasa me hunu se ne kasa ho wonyam ni yesi wonye o yesi mi ama kwakoso ahwe be hunu sampa we Kristo ni mapa nsema e kato no so nyina nya nokre. Ma enye sa yempanefo ne bu be wase me yamfanto so mane nyewo ana meboa Peter na eka wase mommo bra papa wa mamem enya asori fi odi ebeye ye hu Kristofo papa wo adwumam abonte abusun baabi obi ani baabi a Kristo ye hu ne se eye wiase fam ye mo bra papa wo adwumam wona yesoma ma wo koto ade ensesa kaaye no na nka bae no obedi mu nokure mekoe na ka wansidi master J asori fi odi asofo master no wonti wo biu eti wonim ne yekoso Kristo som papa ye yi na di ewo montene so adwumam master me koto ade o enema na osma am se me koto no ampa me ko en menya no 2 cities enti balance nie we ni nyam so mpa abrabo pa ne bini hallelujah abrabo pa ne bini manokuredie yema ensi ye kronkron ye enwuma pa yema homodin wasene ba ne sa ensra da no eda mo kwa asafo nsra asore ba bi a wa ma asore mo kwa sra na ofie ho no obi su tifie a onye hono de kwa asore o na mo ko ya de wa musi kwachi a wonom ene mo di nkomo bo nkomo echi a wonom te mo anim kire wo mo se ensore fu mu se o ma asore na ye kama pa de wo musi ni medi nkomo yi de ene asore no mekobi Yesu di okoya na asorba na tifi wo okonti okonto so bi kure pattern si ne makura no atwam enya no no ba won ko na asore nto mfa na ho okoto nipa ofio no atwam na akọba opra wa ehunu no obetima ba abechie nipa koro momi ensua de obitimi ku obi fie no okohwehwe obi okora nipa koro ni ho no a obi wo fie obi a okwa woni ka nchia o no atwam no akobo no pro obadwa go ata ho ata dale oni ho ana obi anu adan no ma me mpache gwini bi no ma mpache o ma chien o jeso kura dan ko wo ro kura wonim ni pa ko a wo ye onye so da akotu ni pa wo fi ni watwam wase momo bra papa wa mamem na womo muti mu nsekuro womo mo ka mo nsamone no
Bishia Christo ni ba. Na o share ne dressing o de ne nam wiase a. Amen. O share ne dressing o de kwa. Obi akura ntime nka se we Christo ni. De wa wasi aye no ho adwumam enkwase afene nyina enkwase afene odi no adwumam fita adwumam mesi adwumam enkwase afene ene wodi nsemhunu ka ene no oye ho adwuma one namfofo hia olden time olden days school time afiri basabasa bia no mudi na wodi na woka na mo ye nema basabasa bi asa afene ni nyina okura no watwam bi kura wo ye sofo wa free sa tibia ma begina tibia foforo mo Kristo aginam sa brabo wiase niam na nyina so ogu no afene dada bi atwam no nyina you have to kill it gaucha gayo yo jo tapoli jo one virgin breaker sa ne mane wa peye Kristo dia you are not in the life of olden days in mubie. Hallelujah. Me say set a good example unto others as a Christian. Janhweso papa ema afoforo enchirima na yakwachi wana ebeba no umake ho asem papa se Ghana mamu ne ete yebodi ane abodo ka Kwame Nkrumah ana meboa yebodi anya hwe kura enam no so me nyankania anya hwe kura ano enam no so me nyenya universities bebre yenya so mfaso na me no mie no nso me no mie no nso oto mamu ntua tax Kristo ni to mamu entua tax bo mana krono jeniama eto emra chese eniama basa awrade hu yemobo na onkae enti abrabomu yantoto niama ye pepepe sadia Paul etu Timothy fo na odi setie yesu adwuma ema ni dwumadi odi ye no obi emu nanimtia enti sa okasem eni abrabo wem no conduct say yehwe ne ye a ne atoto no pepepa enya de se obi ebebi animtia ka se twia asemasi munya no twia obenten nemum na sesa ye nsem bia obi ka kire anase obi ete en wasem no woka na woka de ahye Kristo no munyam. Hallelujah. Afi wasi yanhweso papa ewo odom je toso biem odom love ajirifo ni Kristosom anase nyamsom na Kristofo bebre ni do bebre ni do menim se e kan wodo ho asem dia ye di hu gomo bebre e ka so obi wodo a odo obi wodo ne de wonfa bone nhye bone anem. Yes, odo nyaka odo nya homaso odo nkyere no odo nya dwe odo nya pesemi kumnya odo mpre nhwehwe ono ankasa ne de odwena foforo de ho na nsemi no bedi hu nkomo enti esase ye bombodina na yiyi odo edi love each other Kristo mu no yiyi odo edi ede kire ye ho enye se me dobi tabi. Hallelujah. Na Paul edi se futo Timothy se ebra wabeye leader anase wabegina Kristo agina mu no onhwe se obeye wodo edi pepepepepe edi ado asafo no ene ankura nyina eni kwa so dobi tabi enso ne akodu level bi se odomi ana bedowo otami ametam sana akoduro odomi ana medo otami ana metam enti obi betimi afa kira ko bisa obi ewo biribi dem go so ase obese ne poto asemasi jan obenti jan ne hu jan obese ne poto to asape pana no no be frɛ se oye wo Kristo ni enkyere wodo enkyere wodo ba akokora
It is not Paul to Timothy 4. And to say footwo no koma me no me. Yenya wodome ma ye ho. Yenya wodome Kristo adwuma. Nya wodoma wo yere. Nya wodoma wo kunu. Nya wodo e ma foforo. And na generated the power of Christ Jesus. Emma Holy Spirit. Et ma yene juma ewo yemu. Emma Holy Spirit. Aye juma wasafunim. Inti Paul tnasi hunu say, without love, God's Spirit can never dwell. The church of Ephesus. Baby and Timothy waro. Se wodo anya juma ewurade wo wuntimi ntina ho. Enkabomu enya juma ewurade wo wuntimi ntina ho. Eti owura Yesu Kristo asem no tuyefo se yenya nhweso ewo dom. Yenya dia afoforo nchirima ebeba no ebehuru sampa we mu mo hya ase no omdo odo na chekire ye yenhwe asomafo no omdo odo na chekire asafo no Yesu Kristo ewu so de yachi na wokọ soro no ose Bible say asomafo no kura enchirekire kurom ene akoma koro ene pano bubuom. They were one. They were one. Enye we adwenko. Omadwene ye baako, omu muvu, omu tuar na mowe. Ene ekristofo me etesai. Bawarfo ne kurokura adwene nye pe. Asori fie obi adwenko. Obekọ no motetepono ho saa na ye sa ne ye kọ ne ye ba ne ye sa eso obi ane na adwene. Eka obinko na nka adwuma na se, eka obinko na wo sofo no kura wogu. Eka obinko na nka wo ayi asope no kura nka wakonya asam. Kwa leader ka obinko na nka bibia to. Adwene na ibebere. Ni nyina so yesika ne bre. Ntoto wa. We ni bi. Me we ni bi. Na creative problem. Nti aye yawo ye nkrofo bebre dodo na wo won ho e na ase twintwa ya na mu saa twitwa ne na ase saa e ba ne saa ye nya good legacy. Nti Paul etofo no eniema o kristoni esese ye nya mo nhweso papa e de ma foforo ye nkaye e de toso biem e wodo ye wodo di yenyi wodo di enchire yenuanom yenyi wodo di mfa nchira foforo eno John American wasem John chapter 13 verse number 35. John chapter 13 verse number 35. John chapter 13 verse number 35. John 13 verse number 35. Let's hear the word of God. John chapter 13 verse number 35. Or say mototo mo ho a ena we so enipa nyina behunu se moye mesuafo ampa. Tio Yesu Kristo de kan oni asuafo ne na mo anu ode asem we kire ho no osi asuafo yi me ne manam no me kan no kra kire se ne mo bedodo mo ho a nipa nyina behunu se moye mesuafo ampa. Tio wasese mododo mo ho a odo ni nti ewiase nipa nyina behunu se me na mayi mu na moye mesuafo ampa. Diama kristofo ye gidi mboni wo wiase ni wo odo ni wo ni nua kristo de ya ade a o me support no ono kristo ni foforo nkwa be se gina ka chen se emfiri nyankopon emfiri urade obebu obese no ane ye ni aye kwen ho mama Jennifer pacho gwedebedi osese mododo mo ho a eno ne nam so be ma nipa nyina na tafo ne atamfo wo mepe ase wo mempe ase nyina be hu se ye Yesu Kristo asuafo ampa na na ti sei odo no ho odo te omu urade te omu o ye
Mini anume, yeah. Odo ya di edikan yo, yeah. Mini anume jidifwe, eti wumu, eti mimu ana. Anze jidifo to sa adwum ne bi. Odo ti umu a, urade ti umu, yeah. Mini anume, yeah. Odo ya di edikan yo, yeah. Ni anume jidifwe, yeah. Monodomu hwe. Odo ti umu a, urade ti umu, yeah. Minu anume, oh. Odo ya di edikan yo, yeah. Ejidifwe, yeah. Monodomu hwe. Odo ti umu, eti wumu, eti mimu ana. Odo ti umu ana, eti mimu, eti wumu ana. Odo ti umu ana, eti wumu. Minu ya Kristo ni eti mimu. Ujidi ni eti wumu, eti mimu ana. Hallelujah. Bible Kate. Everybody should never give a God bless you. Eye juma esaya question. Eye questionable song. Auto jomo. Auto say bisa question. Odo ti umu ana. Na waje so etimimu. Na won so eti umu ana. Enti eye question to question. So odo ti umu ana etimimu. Eti umu ana. So odo ti umu ana. Enti do auto jomo be bisa. Odo ti umu ana na waje so etimimu. Wonso eti umu ana so hallelujah. Wote waso ya bibejom ubeti nsem ne nyina obu aro se wonwom ne menti atu abo wote waso a ubeti ne nyina ya bibejom ebuda ho odoti umu ana eti wumu eti memu ana minu o Kristo ni eti wumu eti memu ana nantini twitwei eti wumu odifo eti wumu Ozembekani eti wumu eti mimu ana nti wo muntu dwum ni nyina wie no na wankasa no binti umu ana wankasa hunu se nyade se ubenya heavy ukuje mu ana no kwe master enya se nketo akura da ku Kristo yadma meba be kire dwom ana usura na ba mu nsuru meba be kire dwom samore nshira wo hoyi baba be kire dwom kire jiri dwom sa na me to kire mu ana yesua so ni yesua sa na ekoye nim o Kristo ni yanhwa so papa ema foforo Paul Timothy and Christ Jesus enuma asem adwuma na ehye ne nsa ne so ema ne brosofri se enimti abu eya ene nipa bebrebe ejai dwumadi ade ahye wo nsa to enam kasa bi ne ne bia obi aye ade akyerewo medofo sawachi sakofa dwuma bia owura Yesu Kristo de ahye wo nsa ewo na dwuma sawachi sakofa bi sawachi kofa bi enyam nto position bia owura Yesu Kristo dinimu enam nipa bi nsa so ade amaw ewo na dwuma mu enyam nto menhwe nipa enkasa asemasi kasa we de kire menti meja adwom no to melidi kwa ni biem asori sika no meja menhwe so biem dwumadi ana medie organizer wo ye mane ye fepa nanso nipa no obekasa tia ono wonim ho maache o wonim ho maache de obeye sa ne mane kire ono wonim ho maache uja ira nse ne mekofom every da uja ye no o se ne mekofom na no eso wani jiwo se wo adwuma wonim ye wo Kristo a wo ye mane ye nkoso ya eno na wo soro agye atoma eno ena wo hwe so de agye wo nkwa wo kra nkwa wama obi a enkwagye no onka ho nanum kasa bi ne ye bi wama na bebu abam ena wagyae enti mepache wagyae a sei no eno na ye ofe enti wagyae a sei no enti eboa wo na daachi awurade frɛ wo a ɛho nkonta no ubebu ni sei
enhwe ma awurade adwuma ensei de awurade de ama wo baabi a wode wahye dwuma de wode ahye wo nsa no pejam bi mu ate enhwe nkyɛnkyɛn na yi woni pa bi won ma asempa no ene adwuma wo ye no wo ye tamfo wo ono heaven onko bi wo ye oseye ba wabewuram so obetoto adwuma na se e ma ho kwai emu ho abomfia. Don't give the devil a chance. Sadi Peter wo gina ye ma awurade adwuma no gina sa wate sania me paacho bebre eye Timothy Paul e hye ni nkran e turfo fi se na yade e da ho se wo ya brante esa no a wonya that opportunity one mpanimfo na ebehia na Timothy no ono aso kono ma no agina mpanimfo anim no lecture no oye teachers no okyerɛkyerɛ awurade akwai enipa bi kura baka so o krache enye den enipa bi bebu nanim tia etide baye na wonya adwuma no muntu honti Paul di kai sake na adwene and wo tunfo se e ma wo bi mu abrante a wo ye na kuma brofo ni baka say despise enim tie buo yes eye komo Timothy ya abrante esa ano ebe hye na kuma yes oya babunu no obe ye adwuma we na mbetiate nanim de ene obegya ato nanso Paul huni and wo tunfo aka kire nse oma bibia enkonko criticize problem ne ma na ade nimtie buo ba ya betima ma Timothy enipa bi ebu na nimtia na de wo ye no adwuma na oye ma Kristo adwuma nkoso no ye betimi ya ma obi akakasa bi etuchi kiama no adietie nanim na yamfa nanum asem nya hwe no eye didi kai okase no wabe leader no ana wabe kanifo no onya kasanyansa wo hunu se wone mpanimfo na ahia wo hunu se baabi a wodun eye opportunity bi keke wo hunu se level na wo no eye akwanya bi nti wonsua kasapa nipa bebre nya position a okasa by heart omu obia de papa nse so wonfa ho kasa na nim wurofro ne nsa benkum chawpanim tuntram nipa sa asofo bebre ne nyankopon krofo bebre free say position o manya eni nyankopon adwuma no moye enu ano no okopa na se mame permu bi asukon ma bi dress no aso kasa ne wurofro kanya asori fi horma me ba joko shara bonte bi kura nka untimi kasa ne nimo you cannot withstand untimi jina nanim obi na kan osi abo bi na aka wontia hallelujah ye nyina ye nipa etina Paul Timothy fo e wo sa kwa no so afei no se afei de toso mienu de wa wo se toto niema ya pa asori nya afei na wotete dame ase na wo bo na wo pia na wo fa na anyansine fun bi ene ade na sofo no ohihye nika na wo de titi nipa domu na ne ho shirt bi ne gunu ko ho na furu ban na ka mu na ato yogurt no otwe na nipa debi. Say be careful the way you conduct yourself. Say any abrabo papa hwe brabo so yi na Paul to Timothy fo sa kasa we nyina emu afutuo no koma me ne omienu woni se nyame nipa awrade akwa awrade afra enya baabi abbo na sese wodidi hwe no nyina ka ho bio awrade hu yemobo na wontu egidim no me yakokodro no me etumi ne ntim fa nkyerɛkyerɛ nsɛm nko akyiri sɛ ya nya baabi na sikwa sɛ odidi enya baabi na sɛ odi nkomo so timpa chonko manase enya baabi na sɛ odi agoroko na nyankopɔ nipa no ɔte bia ba no ɔhwɛ match World Cup match DSTV sa hodo ebe koswe ebinim kɔbobɔ be wi ase na nyankopɔ nipa sɔfo difo obɛkɔ no awro ne shirt no gyina bia ba wase behwɛ match meme kwame unyame da na wona ɛwɔ hɔ no na ase di obi ane na dwene o obi betimi amba no ase na hade sɔfo de na hade bia ba na no na wifo yetwi na bia yi na nkrofo etoto chacha no matutu ano no mu no bi na ne nyina na ugina obi na wase mehwe match mehwe ball man of God na wure fidi asema me pacho someone kan enja no nipa onanti abonefo agina no nyina fidi fo tenabia na wonya boyefo kwan so fidi fo tenabia bia ba kan ho na akɔhwe ball
awurade nkae enti odonso waka ho asem afei gidie mu nyanhweso ewo gidie kwan so gidie esase wo Kristo ni wukura wo gidiem homa wo gidie gina pintin spiritually stand strong esase wo nipa bi abusuamu omamu anasa afoforo ka se mami asmesi de bra asmesi na wo hye no hye ye gidifo mu no kora yetime kasa abo empanimfo bi din yeso wo so a wodoto no yudifo kese ahoden kano a wotare dua na ewo so ahaban sa ahabam no na atigu sa na yebodi din ka asam yase osofopani John Owusu Echao General Overseer of True Faith Church wanyan ba biko na no so yebodi din ka asam yebodi din ka asam onokrem yase papa no ohye saa na me no mi no ye nipa bebre ya yebo mu din ka asam make omo yebo mu din ka asam ana meboa in the name yebo mu din ka asam evangelist yi amoakon yebo mu din ka asam yes etimika sound crofo we de no mo ohye omu gina Kristo aginem omu bo omu me pacho bebre omu gidie ho bai kwaku me pacho grevin Ewrade nsha omu bo omu gidie ho bai in spiritually they stand firm omu ginai na me no mi no so branti a wasiso a esese nka wo sabre wusua Ewrade asem yem pabofo obekono na ote baabi enema hunu anu di akire kwan obefa so obenya sika kwan obefa so obetoka kwan obefa so ayo na so bisa won say stage na wo no ene anamo na awutuo no wokura wonya dwuma enti channel na wo fa so ede apesa anema no eye kwampa ene yufu abadodo no a enhwehwe Ewrade honhom akira kwai enhwehwe Ewrade tumi akira kwai nanso nke bere we mu ye bra esese Kristofo titiru ne yufu no ya yire ho bompa ye sire Ewrade awode sire Ewrade tumi ye timi dia tena boni wiase we hwe akono atogu wiase so ene wode mbrante bese 20 gina wa emu bese 15 eye masturbation wone maba wa bese 20 gina wa emu bese 15 eye lesbian YouTube forum na American ene wuyi mema bese 50 gina won ma emrante ne maba wa nipa bese 50 emu bese pacho 40 enum ensadenom enim no boneno enim chacha to chacha bubra bone na ebeye ten ana sabra bo we me pacho me dofo udu hu kohura mu a enchiri matimi ahweso akase me bere me wo fei me si we me maami wabeja go legacy obi kura kire ne base de si bututu bra obi kire ne base de esi ebu bra bone ye koya na ase ye bai azu ebinom kwa sore Kristo ma eni adoforom owura Yesu Kristo fra wafre no wafren fse okomaye down kwa anase wafren di dwumadie foforo bi ahye yensa se emfa ye so ema afoforo emehunu han mom ye hwe ye ho ye dwumadie bia ye die bia ne yensa the good example ema afoforo Paul no ye bio Peter no ye bio said yetimi nam anase yetimi gina bo tetifo bi din babro mu bubo nipa bi din no mu ye nipa te se ye ne a Mose nom Elia nom Elisha nom Mary Magdalene nom Susanna nom Priscilla nom John nom mama yen set example I said that you knew what engineer maka say me of fast mercy ni pass mercy we mu de timi gi asore ni si ho we mu de timi ma asore na dwonto na agina ne na so abepem ne
Janhwe so papa manchirima ema foforo ase Kristo ni. Hallelujah. Galatians chapter 2 verse number 20 eka eho asem. Galatians chapter 2 verse number 20 enche na 10 no abo na chese de ba na we. Galatians chapter 2 verse number 20 eka asem bi efa gidie ho asem. Galatians chapter 2 verse o say wabo me ni Kristo asenuem na masia metie yi de enye me bio na eye Kristo ena ote ase ewo me mu na masia mete no honamu yi mete no Onyankopon ba odome na ode ne ho ama me no eho gidiem etimempo Onyankopon adome efri se se tenene na mraso ene baya ene na Kristo awukwa. Okay, yemfansi wo wase enam gidie so Paul na eka wase wabo me ne Yesu Kristo asenuam na masia metima Kristo ewo gidiem metima Kristo ewo gidiem. Have faith. It is a meno mi enu nya gidie na yetimi de tena Kristo na ase a hana nya gidie o enti eka ni abo hana din enti make us obo life is kura friend hana denti na mepache wo de hana ekoto wo anase ye fro hana if you say yinim se hana bai no bobra papa wonya gidie tena Kristo na ase ekopembre wurade hye ne no nyam. Hallelujah. Iti bedofo esese me no mienu enya nhweso papa ewo gidie kwai so. Iti se woni gidie a nya bine ewo Kristo kura wo gidiem girama wurade honhum ne yeden ani so nso ye nam. Hallelujah. Enti na Paul Timothy say onye gidi ni like onkura ni gidiem wanye Kristo ni wanye Nyankopon ni na onfa na dwem say ade bempo no obo ho mpa ya ebe ye adwuma asofo bibire ni gidie na asore ba yare abere no wetema bompa ya ma ne ho atoro wose obi yare a James ngoma na kan wose so obi yare a yamon empa yemfama na gidie mpa bono ebe mani pakro ho atoro. Enti Paul hunu se enye dan ya wo haw betimi ato ansafo mani bi nse leader no anase Timothy no se wanya gidie a bede na nkunim di aba. Enti medofo ade nyiram ye nya gidie wate na enipa bi nchirima bi daache omo nhwe so nka se de na nipa asmasi wo gidie no me so ampa free sabre ko bisu menya gidie na me de di medjuma. Hallelujah. Afei wase ahotiem 1 Timothy chapter 4 verse number 12b wase ahotie purify se onipa eten ho na no me no beka ho asem se onipa eten ho ahotie ya de a ehia ma ogidi ni okristo ni bia sanctification ahotie onipa bia na honti bia no ontimi enkonkotia eye heaven kuro no aboboa no enti yaba Kristo mui na Paul tu Timothy se ontene ho Paul hunu se Timothy ya brantie ekiranko na bewe na se Timothy ososo mamu odidi di agoboni bi enye ehura Kristo adwuma ho enti Paul bono kokko no otunufo se ontene ho nye bewia se no onum pito bewia se no onum ekikime no hwia sra na sofo ohwia ekikime hwia sra asembe na wiase ni wobeka ene ya Kristofo ne difo ene achechefo ne asofo beberebe edo mo akowura sa abrabo ohwia sra ohwia ekikime edi gun techre ma se na abono no wa dezi no ayesesa wogina so dem okobanyina ni so nyina yeko abrabo wi
we na de pe Kristo nchako na woni nim wono abra suban be pa no be suade papa be e no be sua firi onjai suade papa be Transem si yan tusinti di obibiem wasi ahote ehia enti abaye Kristofo na ye pe nkwaje no owura Yesu Kristo asem utuefo se yantie ho abrante wo life so te ho de bia na beka se wo ya abrante na wota mo nso se wo ware ya ene oba nkwahihya ware ye obeye mfunso o kasa mu woni padua no besesa ne nyina so won ha dai unsiesie unika pre ya hihya wade asa wa na ado hokoto esem wasum fidie na ado wa nkasa wuti no 9 ene won se kohyem se fidie ni nyiw na so baba wa abrante so obewa ni nyina ono ni dai oni hwe wo so agye atum ana asori a free night course ena wo sori a woni na eye also wo keka ko ba bi enye na obere na oda wotima so dai a eye dai efire wurade te wo ho be pure, be holy. Obekonu akonya akwaje atenka akwaje opemu kokole ke medingo K20 striker onumusie si yakronkron eti Kristo asamu etufo se yantie ho Paul okachire Timothy so wonte no yes wasete ho if it says obi wonte a God spirit entime manenchai uti wo kwa sori pa wo we Kristo ni pa young guy we Kristo ni eso no oba na eda ono oba na tisesi a wonye ne ho ade na odi adwuma mu gu ho fi oze woni ahotiem odi adwuma mu gu ho fi wase de obo adwuma de oye nipadua bone bi se eye mogya mu mfonso ababa wa na de adwuma mu gu ho fi okoto adwum asoro fie eye we nyina wie kama sei wo wie a wasa ba abeda prince achi me kaze kura wo meboa wo pie ko hwebo ana wo hwe me meboa wo pie akotena boy ne so because nyina wo boy ne dem and the weekends we jare afa car dropping okoto aduane abrew awrade hu mobo no nsesa Yesu dinimo hu mobo no nsesa Kristo asam se te ho ya kronkron na nchirema ne afoforo edi wachi no omo hunu sampa ye sister Penny abrabo papa wo boye yesu ebebo bi ye brother Penny abrabo papa wo boye yesu ebebo bi me maame me papa yi me wo fei asori Penny ono mo te mo ma Kristo asam no se enya nkoso ndi yesu yebehia set a good example unto others. Now, Paul, Edin Segway, Chiri Timothy, was a Sewitimi boss abra we ya, Obin Timmy Muanim Tiata Obin Timmy Enkasentiao. Na Juma, Urali Yesu Christo dia Shawsano, Obeya Koso, Amana Broso, Inipa Behuna she Christo and Winyam, Eti Timothy, Bomodene show who you walk as them. Abrabom. Jidie kwan so ahotie mu hallelujah se woni pa de sabrabo we si ne so a eno na atwe wurade honhom abani pakoro nchen na etimi apoa manani ada ho ama Kristo tumi na beyi ne mu adwuma na asotene ne aba eko enkwaji verse number 30 osi afedi twato bata kenkan efutu ene nkyerɛkyerɛ kosi sɛ meba wasi Timothy
Timothy the medija wonyina wie ya ne say afei bata kenkan study the Bible, study the word. Bata kenkan, read the Bible, read the gospel. Was a bata kenkan a futu ne nkyerɛkyerɛ ho kosi sɛ meba. Ene na bɛmo ayɛ den, ene bɛmo utumi, ene bɛmo hunu awurade, ene na ɛbɛtwew, ɛbɛ get you close to God. Ɛde wobɛbɛn awurade, ɛde wobɛbɛn Onyankopɔn, ɛbɛma ne tumi ne no abɛtena. Hallelujah. Now Paul to Timothy fo, medofo, we afutu we, ayame no mienu dia. Ya bɛyɛ Christopher we, awurade asɛm otuo fo sɛ, ye mata kenkan tronsem bata ho. Ma owura Yesu Kristo asɛm enya wadamfo, ma ne nye wonua, ma tronsem nya oyonko, ma tronsem nya obibia. Ose bata kenkan ye futu ne nkyerɛkyerɛ ho. Anya nkyerɛkyerɛ bia Yesu Kristo no asɛm. Enya futu bia Christ Jesus na asɛm mu futu. Ose bata ho. Bata ho. Sama me wobɛbata awurade afutu ho a. Wobɛbata Kristo nkyerɛkyerɛ hu de bia. Awurade de wobedu akyire. Na ɔma nipa bi mpo ɛma kwai ɛma no megu anim ase. We say awurade no a ɛno ba betena. Obebie wadwenem, obesiesie wo, obɛhyɛ wo nso, obɛyɛ wo kɛseɛ. Yesu Kristo asɛm no bata ho a ɛtew ho. It sanctifies your soul. Ɛma w'ani gye, ɛma wo nyinaso foforo. Esiesie wo awurade asɛm ɛyɛ nipa yie. Etimi dɔfo, hwɛ nkɔmmɔ a Paul ene Timothy di ye ewo Kristo mu a waba ene adwuma na Timothy ebeye ewo Kristo mu. Saa na me no mienu awie bremu so me no mienu adru ye nso. Dwumadie bia ehye wonsa. Anamo bia wutuo asetena mu babi biara wutu anamo koro. Me dofo me ba wo chew. Enemonyam eye pa. Enemonyam ekura tumi, ekura nedie, ekura obuo, enimu ye duru, enti dia awurade te atom wo no, fa na asɛm nkyerɛkyerɛ yi ɛya hodo bɛsɛ nam enimu so ne bɔ ho bai. Na onipa da sani bi ɛbu animtia, na obu animtia, mpaache webiri ebeku de wo yɛ ho fi, na ɛnhye Kristo animonyam. Awurade hu mmɔbɔ, na wo hu me nso me mmɔbɔ, na ɔmmoaye, na efoto a Paul ɛde ma Timothy yanso emu mfasode no anase yanso yemfa emfantu anamon na yetimi awie yadwuma asundwem ama yedin etema konkon gbam na daache Yesu ba yanyankwaje ede ama yenkra. That a good example to others as a Christian. O Kristo ni ye enhweso papa ema afoforo eha ena mede ene enkyerɛkyerɛ dwumadi a ho kronkron ɛdefa yɛn so ɛbaeɛ no esi awurade nhyira na ɔntene ne mtiankyɛ wo baabi a wohwɛ me firi bia sɛ ɔgye brɛ ne adagye na ɛnɛ nso yɛ dwumadie no watimi agyina so ade aba na wieyɛ medin ɛde evangelist David owusu ɛyɛ True Faith Church International no kware gidi asɔre a ne nkrabata baako branch no wo Kumasi Sokobai Wood Village eho na me bacho me wa me de awurade asem ebro Ghana time eye no nwotwe ekobia TikTok ya chese enye asenketo akra awurade enshu adofo no nyina wo hwe akira kwan a na maka no Kumasi Sokobai Wood Village bola janshe ene wo okuere bia yeshia bompae efiere bia watch night mimi ni Kumasi kam wo Kumasi dia nkene watch night ngi jiram den aha metukwa kakra na memenda bia nso anointing service sorry emu biara days wo pese obesra bia no obetimi aba besrae na yede empaibo ahihye so oni asoro bia kwa mekamfo no kware gidi asore ede amount na bia wo bia asore bi ho obetimi aba na aye asore bia de dwumadi ne abana wie wo bibika ene message na ebaye no dia wote ye dia usua firi mu wo bibika obetimi a request abaso be pekew na afi dia usua ye no
and I said the ocean film waka na bibia so etimi ayekama enche na ye de ba na wie message na abena so wo bibika evangelist ade we na mete and I see